fa yako Ofinso yakwan ewa panty like na share na subscribe na Ofinso enye benhwe Ofinso odumpon anase yeka so odumpon hini bi ebe free mom eye ni chepa wo shemu abeye 3 years na afe na bre aso na nanom awi apai wo koma wo se eye ni bibia ebaso na yekosie eye odumpon anase wo hini esanso wo ye wo hini kasie nti ye di eye agudie ne ntoma anase kenta ne bo din pa na ye di sie na nan a niema ye di se wo hwe na adaka kra go de boba hono tumi se oye wo brempon anesa tese ye de ni di anase ne last respect no ye de ma no de kwa samado e ma ehye nyunyam na we na nipa bonfo bi so ehwe ye omo ekwa asie woni bia omo ekwa asie woni bia ne hu ne ekoso ane wo makwa wiam boys hwe niema ye de kwa akwa chefum se be samaya wontumi sole nsuma godui anase wontumi sole nkwa na ni godui mbe ye sika ne ye de chefum mana side mesra nipa bonfo bi so afa ho bia na namu no yakotu ni nyina na daka ne na yi nyina sese de na nanompe enegu eye amenene ma eye obi ahwe mesro eye afidie so fi bi ekopie mu ba wana dance di afi mu so nyina ye kotie bi mra ohina na kwadwo manfo ayi ohene wawase ayi kura ehye Ofinso nkrotuo no bi ase wo ho papa yi na yedi kuro ho mfie no edwawatwe mienu 82 years ada papa yi ewo papa yi anya ne ba bi koi waye ohene enu nti eye memene de twami ena mpanifo ya amane ese ese papa yi omgakọ ne kurabe na memenda anapa ena mpanifo omde papa yi eto mpam a na adwumade dan kama na no ena omde da papa yi na omotam papa yi ato adakam no minim se omamne da efunu no anampa busuafo ogina ho no ehu nyentoma ene sika akọ ene no ma ehu hia ene mpete a omde gu papa na adakam omde papa yi ekwohye ekosie papa yi ewasieye rich ebeme akọ ni akọhwe esiye wonom onse enemle no abefo amenabo a abaso yi ye se freba akobi piamo nko ye se patri kotom ene omoye papa amena omoye ne sabi omusie papa yi amoto so a ade achi a omokoye no kwasiara na omakoye papa yi awufusom na wei ena omanfo a ebense ye se omukotwam awasiye horom omuduru ya papa yi na ya omo adina obababi amusie papa no onse piamo nko no yedika abo amana no ayi bibia dada na yedu hyemu wie pia ko wie a ne yasili ano no yetu ano no ayi efunu no ayi papa no funu ato abonte ye wie ye no entumo mpatio aprenso gudie yede hye papa no ho no ntopa bonfo bi ayi ni nyina ade afiri aye wo hene eho na wei ene ma se ahemfo ane aye na nanu atrakudwa ewe Ofinso te sa asem no omkotwa hia ewo eye esiye no alaji yentie bra omkopie esiye ye wi a yakwa homa no so ne kase ye nua accelerator down edi nkomo no update here so far eno ma no efie na wo mode no ma no anase efuru no kokoto akire no efie no krankasa edi efia na efie no omode papa no ewo twaka na yentie bra omanfo ekọ emusiye honom no nsam a na omoka ene bra omode omanu koko hu ye no yentie eno bi alaje Aji yes nyasa go to way aya mi kro Ofinso maase enkomo ena yedi no na de wo mnie yanko ne ane accelerator down enim komo na so far omrifie ne ehwese efie no ya wo mode ohene no ana odi kro no ekokosi ye no ene wo ma no ya omode koye no omkoye no sembe na omam wo fie no eka na nsagwo no na mamela no koye na siye ho no diai anasi awachiri uduru kro no mu a kro no abutu sanse di kro pa ankasa wu na mpanimfo anasa nipa bonfo bi atiba kwasiye ho akoyi efunu no afiri amenan mu minim ene be mabadwafo ene etiefo ahwe say so far piamo nko no ene kanade no enso so abayi ene da entamu ewo minim nipa kra
yes what this self-future way. At the Magana for say, yes, you say, unim say, Papa, yes, I would, yeah, Yankasa. Pacho, a jadom, Nananum, some form of Quasi between Casaboko, kind them. May I say, and Panisa, the Chini and Tessa for Fry Chin, Tia Yanya, a different of face so. Ban say, Yakosia, or Nibi, and the baby as a full Yakotu. Na sign a city pate, na him for no macho muso makotu, Nana Diana or Tias or ye yentia, or ya, Yakotu. Yo, Minia, Medawa say, no much our cheer for no washer for. Chitriminian taxi drivers, network drivers in Simpen, forces only our groma, who did the Pemuda. Na Minia, Medawa near some of Busia say. Eya damemenda etwam wa wani tiasese duru damemenda na senya ade dia na kire se oba asante ha dia na se asante amamre eya yiwa dia ye ne ayesu ye nanane ye maamenom na kire se aye bomfrete na wa wo hwe edamemenda etwam na ye ne na ma aka sana na eja wodi agye ne ho nsakireme na Ofinso awase ana eja wodi ni dikro na Ofinso ma ase ana nanama afo ofire na menua enche na nanama afo anananom ewansia do enti da me de etwa mu nya de nanama afo to mpamu ededa no eje na de siedie ema ye pen krabre ema abusua kwatena ase eje na de siedie eje na nensa abode abusua je nsa abode na wie akɔpɛ nkontabuabu de di kan wɔn akɔda ma ade akye boaboa yɛ ho ne akɔ na ase asɔre sense ɛgya no se de besie bia no sɛ yɛ papa obɔni o yɛmfa asedama no abusua adware ne akɔ aseda ne nipa bi bɛyi wɔn asotire se na nama afufuru ne akɔtuo no o abusua de ɔse yɛ wɔyɔ yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ a ɛyɛ nnɛ yɛ a yɛfrɛ ne patrikotom piamonko yi bi ani ade na nama afu pia no kokɔhyɛ mu enu na nipa bɔnefo akɔstate free na naafo ebubu nani nyina wura makɔtwe na nama afufunu yɛrɛdɛdɛdɛdɛdɛ ɛde abesia bɔntene na yɛhwɛ sɛdeɛ graphic yɛde da na nama afu ɛde hyehyɛ anim ebi wɔ abɔntene ɛnneɛma ɛde kata no ho ebi twetwe adaka yi ho de a na kyerɛ sɛ ato sɛsɛ yɛbie adaka yi soɔ ne yɛhwɛ ɛnɛ to so yɛse yɛfrɛ biribi ba matric enam suma abusia ko police station koye police report said ye be ya wo mo beba no ma be madantifo ansa na ye bie emu yi so ekwe ntwa na mede ensembro makra